www.sompaonline.com and say me your prince atabwa tia chechere dia koto kwa benya bia kenkan ye kwamanim asase paso do ma henkura Sompa 101.3 and afi Doma FM 100.7 wasane ma ade madasa na endpoint aso yasene time heba Dr. Tafri Jedro no okutaye mubi kasa natural mineral water ensu papa eno ena edi ehim sabre eno nso eka ho ana afi onga ma mensa no boafo waka yen ho ensama ye deba de abati bi ene se ana asanteme robo nan aba IGP na so na nkomotwetwe bi aba bekoso no enye asemkuma kane attorney general en wo kasei wo kiremu ese hu behia se ora na so be banfaso de a ene Dr. Dominic Ayine esese ogire yi sada ena ye be bone na fe ye wuramu a ye wura baafo awu a ukwamanhia asata on na ye mra se bedwani wo se asade ye wura Dominic Ayine waye na hote nsama ne tamfo nsum kiniyefo a no wayi nani sono made na okura wo menimu galam se amanaya aban no bon homodense betumi akatakata so no amanabo yensa ka kire se Western North region krobi e front se subuso enkodam yenu akwakotom enei won mafim Prem Park adwumakuo no wo mo akasa edietia ensantroni Samolado ya odum adwumakuo no yesu se emu adwumayefo bi ekodino empabro wabra na wo ye report e wo Kaswa market ene Kaswa ho asamasio masa guide we SDA for no bia wo mo e guide no na wo boko beach enkura ne bitro mu wo kwa koyi won woti nananom wonse do sanso ana yebeko ansanfofro mu na Accra Metropolitan Assembly wapanye kwantrofo ye wotano anso ade adesrode atudwa adefa by election ayawaso east abato mpeso so nyame yatomo a ebeba so ni mu emfifi mantemu arehosem bi abeto edwa ye kiremu se tenant bi a wono akwakọ han ne dan no ntokwa bi asi wone efiewura no entem oba ama wabuna ma ye kase ma me na to nanom wonse do emu nsem ye bedi hu nkomo abusua University of Ghana sade nanka wo matototo won niam mu a GTech for kasa wo ho no enwasua so afo abade akire nso akasa ensem be na ode tudwa na nim se so no ma no wo mawiem wo voter register compilation enkomo bi wo akire awie ye de ba ebeka won mo ho yankrofo ma man so de e honso ye beba wura mu na asomfo basa eja oba no konkron yetumi de abesom ye ne ambache yanka ena wiabrei e wo kase boimbu no eyeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene ADWOA ASARE enafe triple man ajapia APAM DADAA attention na chasaya ne yakoro no yadam afai kasiabo no nchemu ankasa anie ye kwa omano so na ne amane boni ya watu yankra efin kramantamu na na wopon checheku akwakodi enkomo ne nyina no agina se otekra ne bra ngoma so wotumfo se tutu ya wotoso mienu ye bodi ya ne yaboye mu ase akasa na na nyankwada another due wono ankasa tietia ne chache wani mu atutuntoma ya waba enkramantamu na ne nyina no ayese wone IGP post repomasi edu ye Christian tete ye wono aba bedi ahia na fe won matokese na abakwasamuo ensema hodo bia ehyehyehye ekire no won matumi ayiyi ade pie na anankomotwetwe ye bekoso Ghana abakwasamu ebinsi da sanse wo hwemu a enano da edikan ya yewura Christian tete yohonu obatena akonya so no eya asantemewura otumfo se tutu ye otoso mienu watie nanamomu ye wone no eba bedi ahia ewo enkramantamu afe wo hwemu a ye fa ye sha afe no wase no enano da toso ensia entina esa abakwasamu no akwakwaya de pa na ye ko ahoma no so na ye kwakodi enkomo na ya hwese ne enuoma sibika kwose aso waba bedru na ho hyehyeye nso etesei obomai Bejo so mame mo sai na nuoma kwa santimera atumi aba bedru na wo bedru yenso a sai ankasa ena ehyehyeye ne ko Bejo so mame se ya meka sei efiansa ena yenya ne se so asantiman hene yemu ewo eye ozi atena kese a eno ana won kan ha
motos ana motor case a idi n'anim no na CCA omadi kana chete me ha mani nka be yesimata te enum 5 seconds there eye yewura ni ababe pie mu ewo eye fidie mu anu sei nti eye sound ya wusi eye sound edi eye yero ofenfo eba no question ni we eye abafa ade manga na man osi adwumakuo no na afen sumpokra no eye asanteman eye wo mo abakosem kese pa esanse otumfo osei tutu the second mpa mu ewo eye apostifo omonaso kese seida we ni da edikan inti enam so ama nanan matran konwa ni titiri wo mo enkran ha no sei na afen so no eye afoforo bi a wo free eye manchen mu bi eba be pie mu ewo ha enam so ama IGPs a wo a wo ba be sum fosi adwumakuo no emre bi atwam no wo mu nyina so aba be pie mu ewo eye apostifo atran kese ha no sei a infoni a echegu nyina di adanse se apostifo aye krado a wo mu twen eye opemso asanteman hene otumfo osei tutu bambon sem de ewo soro ewo mu se bia yi eye apostifo o matena kese pa bambo a ewo soro ye nanso bambo ni bi apem ede akosoro eka ho edie we nyina gina honom kyerese o mangana ya mamani amane bi wo honom a mokwasem nie wuntimi enka emfiri mu meko a ubeyi nananom ensem ede efiri mu intimi ka se de opemfo aba bedu bibia atoto na akwan mu a ye twen se akwanya pape na de se wode ne nsem ne bituja ye tie bi na fe ye de ama Ghana fo enso ama o matie mame ne akoso ha mi se ne efe asanteman hene eye obi a sabi odi mu ewo manga na mu a mi se nti enene da edikan a wababa pie mu ewo apostifo o matena kase anu se no we eye abakosama emu nsem ebe pie afiri mu bebe bia no mame ye fanka me ye ni ye tifo not just where no akwa se abakwasam a ebinsi da ana na raduaye akoso na ye na kura misasa bambo mu nsam te sei ye hwe traffic situation no ho asam no san yankasa na won ma ye no de afa me da say mame eya apostifo o matan kase no o manim a biaye a eye IGP eta efa ewura hon mo yad hon mo na chese o mabie epono anase o mabie deba no ewo bambo nsem de sene me di kankan no mame e wo soro niema no wo soro no eye asrafo a wo mu so ebo omo ho ede awura mu bie na ebiew biaye nso ye di dwumade ni nso na CID omo mpanifo no matena kese nyina wo nti ebie obehu obi a wo hyeme ne watade ni bi umbu no so ye bamboni nanso oye rofa ene waso ebe ye hyepa meka sei asanteman yene otumfo osei tutu enche oba beti ede free eye ne kamu na fe wetia e chawchaw mum na fe wanante afọ tena yaya e wo se wo tena na fe woni Ghana fo akasa yanka ni enche no se ni a wo ma otumfo asanteman hene osei tutu afaba eye inspector general yera ye wonu onu ena tete wogina na bamu a eye soafo abedi akira wono ana hwe ya tentrene ene e bambo nsem so omo so eka ho ebia tete we no eye abakosem a bambo nsem ene bibibia epem ekọ nenimum opemfo asifem a meka sei wonam a wo tietia ne chacha mu nam red carpet so a woba aba betena sie bambo nsem de wo soro inti ama incentrofo APF finding difficult so monsa ebetina ka the real footage of asanteman hene otumfo osei tutu nti mame ne ekoso wa ha mi sei no wonyantra sei afen wesi frem a wodi nchia ochia wie no kotena si wie mi gidi se IGP de nsem betudwa ebio yewura nso de nsem ebetudwa emu vie be pie frem bebe bia no mame yamfanka me yani yetifo timeka de opo we ansa na mejawa mu akokora no ye hunu se ahemfo binu wadi nkan wo hono mu a wo mo so ba be ye bia bo no mabo ye rachidom asafo no ye hemfo wo mo firi asantema mu na ba ye ana wo mo nkan he ye me da mami wo se yesu ko be ya wura otumfo betima pie mu ewo eye nkran sa so a
ɛwo bɛnya sɛ ɔsɛ otimi ɛne ɛyɛ ɔhene fɔporɔ a wɔdi mu ɛwɔ asase no so edi nkɔmmɔ ɛno nti ɛyɛ gamankyɛ ɛne n'ahemfo ne mu bi a yɛtu wɔn ɛna wɔn di kan aba a wɔahu wɔn sɛ wɔn atwa santene kɔ akɔkyea atena ase no nti ne nyinaa no ɛyɛ wɔn a wɔfiri ɛyɛ nkramankyɛ mu a meka asante gamankyɛ ɛsaase so ahemfo a ɛwɔ ɛyɛ asase no so ɛna wɔn edi kan a wɔn ba bɛtena ase a wɔn di otumfoɔ ɔsɛe tutu sɛnea yɛn nyinaa yɛnim sɛnea otumfoɔ efura ne ntoma no ntoma a efura no no ɛyɛ adeɛ a edi mu paa na ɛkasa nso ɛfrɛ Ghana man sɛsi a meka sɛ otumfoɔ aba bɛgyina akunya ho beaeɛ a ɛwɔ sɛ wɔtena ase nti yɛhyɛ anim kwan sɛ wɔbɛtumi atena ase well ɛmi sɛ wakɔ n'akyi baako mmienu a kyɛ sɛ ɛmi sɛ wɔrekyea ɛyɛ mpanimfoɔ no mu a megye di sɛ beaeɛ aduru deɛ ɛnkyɛ asantemanhene bɛtena ase wɔtena ase wie na afei wɔne ɛyɛ ahemfo no nyinaa yɛma ɔmo apa yɛ wie a ɛneɛ maame otumfoɔ akunya no ɛfɛ yie papapapapapapa megye di sɛ wei yɛ da edi kan no nti no n'akunya no ɛyɛ soronko a nka yɛnim sɛ ɔpem soɔ deɛ n'akunya no ɛyɛ sikagya sɛ bi a gold colour wei no ɛyɛ wine ɛna gold afadeɛ kakra ɛwɔ ɛyɛ ne soro a kyɛ sɛ nokwasɛm ni edi adanse sɛ ampa Ghana man yɛwɔ agyapadeɛ Ghana man yɛka akɔsɛm a yɛwɔ bi paa ɛna ebio sɛ yɛka sɛ ɔman Ghana ahemfo nsɛm ebɛtumi adi mu a nokwasɛm nie wontumi mmɔ ahemfo bi adi sɛ bɛmmerɛfo a wobɛyi asanteman otumfoɔ ɔsɛe tutu ɛde no afiri mu nti sɛsie yi apolisifoɔ na kyɛ sɛ neɛ wɔn ma salute ama ɔpemsoɔ akɔ abɛyi. Ɔko yɛda se ɛne wama ne yɛbɔ a wɔde abra yɛ bibi ani a yɛbɛsan so aba wɔn nkyɛn biem na yɛne wo aba bɛdi ho nkɔmmɔ. Abusua wɔyi ayɛ ama ne bɔni a wɔto yɛn kra efiri nkraman ntamu. Nana ɔpon kyekyeku ɛne yɛte sɛ wɔkasa wɔkyerɛ mu sɛ asanteme wuraba beduru ya sɛ bredie wakyeakyea wi a aka sɛ wɔbɛtena seɛ na abusua yɛ a ɛdi akyie ɛwɔ Facebook no so no ɛyɛ SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 Accra ɛnya asɛm ketewa makora ɛwɔ police headquarters a ɛno ɛwɔ nkramantamu na ɛkɔba no amamra ne amanneɛ mu sɛ no a ɛwɔ sɛ yɛne mpanyimfo a wɔn abɛn na afei abakwasɛm nso wɔn animuo atwetwe nkɔmɔ yɛkɔ ɔman so na ne lawyer yaw anɔkye akwakodi nkɔmɔ adi afa ho wɔpanye kɛseɛ mu ha o bacho mejo so papa yɛda se so wagye yɛn so ɛnɛ ɛdedua yi na wadawroma yɛbɔ wo punuma wie yi yɛbɔkɔ ne nyina ne yɛsɛ yɛhono sɛ asantemɛwura wɔtufo sɛ tutu ya wɔtɔ so mienu ɛnɛ wabɔ na abankrama ntamu na biaye a waba no ayɛ police atena yɛkɛseɛ yɛ wɔne IGP yɛwura Christian Tete Yohonu aba bɛhyia wɔn aba bɛdi nkɔmɔ wɔbi bɛka sɛ ɛnyɛ nnɛ ne de di kan a wɔne yɛ IGP ahyia di nkɔmɔ ana bibi yɛte saa na mmom wɔn wɔne deɛ de asantemɛwura tutu na nam mu ɛna waba IGP ɛna so ɛdeɛ na ma ne yɛ abakwasɛm ɛdeɛ na ɛma kyɛ sɛ wei ne da soronko na deɛ nso so ne yɛtie nsɛm wɔte sɛ yi a yɛbɛnya afiri mu ɛmu mfa so yo medase in fact sɛnea na wopɛ sɛ woka no wano pɛ sɛ ɛka no ɛyɛ abakwasɛm kɛseɛ papaapa ɛfiri sɛ yɛka polisi adwuma ɛyɛ aban adwuma ɛnyɛ ahemfie adwuma na nneɛma bi asisi a yɛn nananom ahemfo bɛka ntɛ nananom atera akonnwa anyame de wɔn maa yɛn so ɔmo mɛdi yɛn so sɛnea Governor Gogisberg de n'ano kaa sɛ chiefs are the natural leaders of the people natural kyerɛ sɛ wɔn de nyame na ɛbɔɔ wɔn so ɔmɛdi yɛn so ɛna afei wɔn tumi a wɔn no na deɛ aban na obi tumi kɔ sukuu a te sɛ Nana Akufo Addo te sɛ Mahama ne wɔbɛdi akonnwa a ɛyɛ ɔban no akonnwa a wɔmfiri bɛka ne sɛ yɛnsene akonnwa biara ɛmmaa no nti na nka ɛha ade ne kakra nti sɛ mekyerɛ mu a mɛka sɛ ahemfo tumi a yɛde bu ɔman no yɛagye de ahyɛ aban anaasɛ executive nsɛm tumi a yɛde di asɛm ne yɛtumi kasa wo yɛde wobɛtumi yɛbɛtwa wo ti yɛbɛtwa wo su yɛagye de ama court tumi a yɛtumi de kye nipa ahemkwafoɔ akwantrafoɔ asafofoɔ tumi bɛkyew
say na so say yamfa wo mra ahimfie eye force enya say ye beserew tumi a ye de kwa akon say tumi a ye de kwa akon say na asante ene mfante bako mfante ene ahanta bako but agisa tumi no ade ama esojafo nti na say once say police fuwe na nya ahimfo no ede na omemu ede na omemu ni pebie ni wa wagye atum pacho mo bi entie ni pebie ni wa wagye atum pacho mo bi entie ha yese akwasi broni ede police ede aba intimi ya wotini aye musio kase nti omemu ya nyina no biani wa de krado o akoye police ni enti the house of alata memu I before it no ashasi a etwetwa sie wadaro man ka begina benkum so kakra mame a oh the house for and the best starting police ejuma our Ghana back no wo agency wo kwaye ejuma ma kwati broni ni ADWOA yasa for broni apamatade ase oni ADWOA kwagina wunua mefa ne se bia wo ye ochini na wunua ochini wona enye ho sa enti kanetete wo no na police fo nyinara aye hausa fo a wo mu free alatem mu northern Nigeria na ebai ana me kan se ye de nka kanka krasa no no mani nyina ba bete anho ban adwuma ne ye yan yadea nya obia edea na ohine no yanyi ni tumi ni nyina yaka sem enantia ye aye adwuma na manhia de ye di yaso nkunim no wa wunyim sa wo mu di hausa fo bebu manhia ho baabi ana wo mu establish police fo ewo ho nti na akoye bibi ti se de bia no wo mu be mache ewo manhia animu ha aye yehi ekutekute tio ya gwana mu an sori bi ambo huni ade ebe yemu ni nyina chi na kokko wie se police fo ye wu no muna ye wo mu afro so na sign board ben hia ho ban ama the friend say so bi person ko twisha wa hini bi so a na samte yene o tumi ma police fo ko ne akohwe sa asumdwe aba e de kakra ye ba benya fa ngudie ama bibifo ne bedi police fo so ne atoso biem ya ni anoma kanfo ne amuna ade esremfo ne nkran na de obi atumi akọ police ni bi akọkọye police adwuma nti ya de a afa ya to so akọkọsi se enti asia ya adwuma se sa okuro bia so o man bia mu se police ni wa ahokyere ewo hoye akọbọ obi yeso obi anom DDT wo sanu mani nyinara esi akobo police for amane ntina kese ye ahemfo adesu akese kura ana aban wagede amawo nti police ne ahemfo no akambo mu a etumi aboa no ma bi ti communal labor na police for gina hobi no man no so abodawuro na ye we friend say ye fra wa ahemfie ye di asam wa ni antu pesa wo den tokwaba na wa fra police for no wa hwesa asumje aba now what the Kumasi dia location is very strategic. One, the second capital of the country. Two, our middle of the country. Three, a capital of the most populous ethnic group in Ghana, Ashanti capital. Number four, when you popular the whole Africa, we are seeing in any mono. Sell Kuronu Musuna Ote. Internet just said, Nanani, here police for papa. If you saw maybe a civil war, na basa yo eba center of the country, and let us say move a champion. I want to know Kumase, I will 2 4 Shamasabi and Ma. Until Nana Jamaica Chirawa, or 2 1 young man, one more didn't mean another shiny police fire Juma in the time. Emma, police in the Biala, we are IGP, no better than Cryer. I saw second capital. Now, question the air course, was so Cocochia, Nana. Ya nine so sa and so agony and say and mera asu say or 2 4 1 2 9 ase but your mummy and here you 2 4 2 9 ase and don't you know starting for the Kwame Nkrumah
wɔgye fa ahodie na ɔrecognize this ahemfo wɔtumi yɛsɛ yɛ creative national house of chiefs ɛde ma wɔ na Kwame Nkrumah nya adwene sɛ national house of chiefs headquarters no yɛmfa mmra Kumasi sinima ne nkɔyɛ adwum anaasɛ soame anaasɛ baabi a ɛmmra manhyia sɛnea ɛbɛyɛ otumfoɔ ntu n'ase kɔ baabiara nti ɛmmra n'ahemfie hɔ a enti national house of chiefs headquarters me ne wo ka sɛ ɛwɔ ahemboboɔ no ano hɔ sɛnea ɛbɛyɛ otumfoɔ ntu n'ase mesrɛ meka sɛ Queen Elizabeth koraa baa Ghana Prince Charles baa Ghana Edward mo ne wɔn amu baa Ghana no mepa akyɛw ɛnyɛ otumfoɔ na ɛbaa nkran bɛhyia wɔn wɔn mu na ɛkɔ Kumasi kɔkɔ kyia wɔtumfoɔ enti the moment a wɔbɛhu sɛ wɔtumfoɔ twe n'ase akɔ kuro foforɔ bi so kɔ yɛ bibi no na kyerɛ sɛ historically no adeɛ ne da n'akoma so sɛnea n'ano ma buru si kusasifoɔ asomdie yɛ hia nti wɔtumfoɔ twe n'ase ba yɛfrɛ ne sɛn Jubilee House anaasɛ Flagstaff House obɛhyia ɔmampanin na ɛsɛ yɛn nuanom kusasi ne mampirisifoɔ titiri ɔmo hu ne sɛ adeɛ otumfoɔ akoma so because the peace of Kusasi and Mampurisi no the peace of Ghana otumfoɔ nso sɛbe yɛsɛ obiara nana ne abrewa ɛwo yia sɛ wobɛka sɛ meme yɛ mpantini nti nyame nana ne ɔkye hene anaa menya bunu ne nti menim yɛfrɛ ne sɛ dɔmahene bɛdaabi yɛn nyinaa ɔmo nyinaa yɛ yɛ nananom enti wɔtu n'ase baeɛ no na kyerɛ sɛ indirectly implicitly no adi buo de ama police yɛn a yɛaka ɛne mu a mopɛ trouble basabasa yɔde aba ɔma anim obi biara ɛwu ne sɛ nana atu anammɔn aba nkraba bɛkyia polisi saa hene sɛ wɔno koraa no ɛwɔ buo de ma mmara ɛna ɔde buo ɛma wɔn sɛ da bia wɔmoba ne nan so wɔ Kumasi nti ɛsɛ ɔno so ɛkyerɛ sɛ reciprocal sɛ kɔtɔkɔ ne ha ase bɔbɔ ne yɛbɔ baako ɛwɔ nkran a ɛɛfɛ nso sɛ return match no ɛbɛkɔ Kumasi ɛnyɛ one sided nti nana nso adi buo ma police ne ɛka so bie mu no ɔkyerɛ yɛn nyinaa sɛ deɛ nananom ahemfo a ɛte yɛn nyinaa yɛkɔnwa so koraa no adi buo de ma nhyehyɛeɛ a aban ayɛ a na nea yɛaka no afo foforɔ a yɛasi ni yɛmfa nyɛ yɛ target na yɛmfa nyɛ yɛ adesoa sɛ yɛde buo bɛma polisifoɔ stop a wobɛgyina wo nkasa wɔyɛ headmaster anaasɛ lawyer anaa doctor wobɛte polisifoɔ ase na mede ba awieɛ a meka ma no atɔ obiara so mu sɛ President of Ghana ɛyɛ Mahama wohwɛ constitution no mu ɛne Chief Justice of Ghana ɛyɛ baafo bɔne wokɔ constitution no mu a ɔmo ne tumi a yɛde kyi nipa o so ɔnam abɔnten a wɔne tumi a ɔde kyi nipa baako pɛ na wɔtumi a yɛde kyi nipa ɛno ne polisi ni nti sɛ ɔtumfoɔ tu anammɔn no a yɛn nso yɛka ho meda ase Menso medase na bakwasam ana sane wasi bia church nsem mu na gye nsem we aye lawyer yawo anoche ne yete ne nka no wode awura bakwasam yie pa de enti a anam so amane asante mewura wode tu nanamo na enkramantam woni IGP abehia ma yentoa kasebo no so ewo ensem foforo emu kane auditor general ora Daniel Yaudomilevo ene kasei na wɔkyerɛ mu sɛ aban swai ya wɔswai kon ɛwɔ ketasehye proye dwurimudie ne kankan honam so ɛma wɔn de operation recover all loot oral ne baaye no sɛ ebetimi awie mu die na obia behunu sɛ ɛyampa sɛ aban no pɛsɛ wɔtu saa nneɛma na se de a ɛne na ɛsɛsɛ attorney general wɔbɔ ne ho so yie pa na the friend of high profile cases nsɛm akɛse nhwehwɛmu ɛkɔso ɛfa nsɛm a ɛdi ahim ɛwɔ mayi emre bi atwa mu no ɛsɛsɛ wɔbɔ ne ho so ɛwɔ ne nhwehwɛmu no yie pa wabra owura Domilevo ɛde ne nsɛm to dwa no wɔsɛ wabra aban de owura ne ban no Ghana for dodoɔ no a ɛna wɔn gidie akɔsoro nti sɛ nɛ auditor general anasa attorney general betena hɔ Dr. Dominic Akuritinga Ayine betena hɔ sabe betoto papa so sɛ de ɔmanfoɔ bi kyerɛ na ne press conference upon press conference nso sɛ kwadubɔ no ankasa ne nneɛma ɛsɛsa na mo ɛsɛsɛ wɔtu no ɔmanfoɔ hunu sɛ enema mu da hɔ fan ampampa sɛ aban ne pɛsɛ proye ne dwumudie wɔtu aseɛ no wɔyɛ a wɔsɛ ne Ghanafoɔ bɛkɔ so a ama wɔn gidie no aba fam sɛ ɛbɛyɛ kasa kɛkɛ na mmom na montuo no ɛbɛyɛ bibie wɔ hɔ wabra wɔkyerɛ ne nsɛm no sei ɛne wɔde tu dwa. Expectation is that it should improve.
At least we have gone almost a year into this new administration, not ahead of scandals as it was in the past. So I'm not saying they are not happening, but I'm saying we have not heard of them. So that may drive people's perception. And if that is the case, and I will not be surprised that the index will be positive or show some improvement. I would have wished that the low-hanging fruits that I talked about, the president has taken those seriously. It will have brought about a serious improvement in the perception. That is, if we had passed a law by now to say that once we can establish beyond reasonable doubt that a public servant is owning or in possession of an asset which does not correspond with his or her earnings from the public service. Onipa yatini ni sesie ye kane Auditor General Ora Daniel Yaudomlevo. Na wansamo ayewura Daniel Domlevo kan ye ya ho. Ana wokọ Asantema mu a adehye wo manhia South wo mmra hye bedwani. Na AGYEIWAA afọ awua wono nso de beto se Dr. Dominic Akrotenga ayuni wono wo yenyi mu na wohu se wadi ntwopa wo ore akonum da wo hunu sa ne yese de efa chine ye ma ho no na waye we de nori prosequai na mom efa so no ma ho a na wokuta wo minim enne ma ne hu se entwo wadi e wo ore asem no. One breath, I decided to deter. I decided to punish. In another breath, I decided to, settle and let the person go and then take money as deterrent. So when we have that understanding, it helps. But in the absence of that understanding, the issue will be, why do you let one go and then decide to pursue the other? Then it comes across as what you are pursuing is just your opponent. And in that case, it's just a matter of you wanting to settle scores. What do you have to say to eno manhia South mmra hye bedwani na wi eno wo se Constitutional Review Committee wo mu ya adwuma pa obebo wo mabaso na mmom ne obeka ne se yede afe ba kon san kama mpani emfie obedi ho de ene ese adwen ho mienu. But aspects of it, like the one I've written the article on, and the potential extension or proposed extension by a year of the presidential term by a year, I think that those should be looked at carefully. But aspects of it, like the one I've written the article on, and the potential extension by a year. One na yamra se bedwani ma adehia wo mo manhia na fo wa Asantema mu. I was so your concern for from na branch Samuel Ato ensem chronia wodin juma our class media one na a free bus and na Sunday ben na mo sa Ghana National Fire Service AGYEIWAA talk aso ya no mokwa kodumo wo mo adum sa ekaka no aye ho nsensem enenamo na abrantie no ensem trofo akasa ama wachire mu se no kwasem no se eda no a no wo kwasin ho no akwakoye video se wi akire dum judgment ko no baburu no wase no wakitaska 20,000 Ghana cedis nyasem keto amenka ne sika 200 million ena na hye ne ho na ewi akire a ya bro ne brotoro wi ye oso nkonko hwe ne ho a sika 200 million no ya yimu 10,200 ade afrim ya woni babi a se sika no afa eno akoya asemse be pa na wona nsem trofo akasa ama wachochimu. When I came, I made a report on the morning show. So after the report, I decided to approach the fire service men to also take their side of the story. But upon reaching where they were stationed, I saw them assaulting the civilians around. So I decided to capture the scene. So as I was capturing, one young fire service personnel approached me and I introduced myself to him as a media personnel. So he went back. Then a few minutes, I saw them coming in their numbers, about 10 of them, including the guy who approached me. So they came and then they held my neck, pulled my hands behind me, and then started assaulting me. They took my phone, torn my belt. So later I realized that my bag is opened. The bag has been opened. So upon further check, I got to realize that my money is missing. About 10,200 got missing out of that. Nacho sano no na watch no ana finfi man temudun judgment ko no wapanyina woda won mo ano SCFO2 Mary Mensa one so edekakra eto asese. The matter is under investigation because I have to investigate and know the true cause. Because some of the men attack some of them were holding knives and other things. But as I said, we'll look into it, we investigate and we'll give you back the report. I was so worried
dum judgment ko no krabata ye won finfin mantamo commander ye wata won ma no LCFO2 Mary Mensa. Na ensem kroya emu Private Newspapers and Online News Publishers Association of Ghana. Dina ye full sentence. Ye chaniti awa efre no Primpag. Womo so den krata ba abonten ya wo makasa edieti e kwan ya ye den nsantweni Samoladu yi efa so. Na womo echire mu se enya de se ebisi bie mu kura da. Nsantweni a wo kɔ no wakwakoye na dwuma. Na odum jadwuma kuo yesu se wo mumu adwumayefo bi betimi ato ahye no so a video ba ye ene mu ankasa mani tua na ensem beto dwa no kra no wo mo se de ye wo mabufu ye wo mo tan ene se Ghana National Fire Service for say officers na wo mo ye sa no se ye ka se wo mo hye da hunu wo mo su ni wo mo ba no wo mo se na video yi na da ho clay enti say yet to be identified no ye de wo he enti Primpag for kire mu ese asa wo man mu no eya na ye pese ye cancer ntwofo mo kasaboa ehye wo nsam na se kabe mamike bia mamuo ya ye bo hu dewura ye gimu tintim ye nan se Ghana ye ka democracy ye nso ka aman ahodo a wo mo practice ho no na sa kabe mamike bi ni press freedom na ye ka no eno na ye de wo enti wo mo de wo masam a wo mo kenyina ne se bambofo wo mo enhye se asem ya wo ma hye ase ye nhwehwemu no wo mba ma nhwehwemu no akọ de mu do na enye se won bebrabra ni keke ne mum no won be biebie niema so ama no kore wa asem ne mu no atimi adadi na wo bia ehunu de ekọ ene de ebantin krata ya wo de ba ye na ya ma ne boni na opon chicheku nso adani akira yenso ye kire mu ede adan tiefo abusuya ma remfi se yade bi hyehye ho ebia ya wo mu de ana se ohunso ni na wo fom doctor bi edi kan kire wo a Endpoint Homeopathic Clinic wo mo na waduro na wo mo de be ma ama ho atọwo we ya making a kidney mrebo mu hawo nyina wo mo waduro wo asantemu mu e krono ma bo hia ana afi wo mo e won kran so nko share signboard ho a Spenters kwan no so na onkoja yaresa uko na aduro de be ma no e awe ana atopa ya ensu ade be nom no hwe hunu se ye kasa natural mineral water eno ena ye papa na ensu ameka ho asemi ade hye wo budumburam gomu afa ho wo mante asem de titiri ne SDA fo no wo mo master guide ba ko se aja yakodi bronya ya wie nanka wo mo de wo mo guide fo no eko beach amu akoresa de epo wo se ye na adwuma fa nyame nsa no adwuma no bia enti wo mo didi agorogoro mpona no na nkoda mienu ye se nkanso di wonko ana master guide yes wo beyi won wo yi wo mo wie na so ache de no ko kikiri wati nananam won se do na kwaku adema brade ne na nisam enne bonkomo ewo gomu afa ho no de wo kan yi ni no or Budumbram district, Entine Budumbram Adventist no, Omso Beach, Intinomco Beach, no, only Nam Honumana, who can Colambia no Cosinua, which literally in son the Omoko, and as a good Samaritan with him, Utimi Bako, PSA Bako, and access the Huyan say, on the side of Sim, on Bayana, Madia, Sana, is so the nearby and say, a rational cause in no camp. Oh, nyame mfa ne kra nsie ye we de Yesu de ne bia ayenkwa waba beje wo mo a nka ekọ no enkwa na wono ankasa edne de ekoi nyame amfa ne kra nsie na ra wosam ne bi nso asie ewo subir so ye no ewo Western North region enkodam ye no a wan mu fie no ye mfinshan dun woche ane dunkuno Enoch ane Junior ana abada jasa galam se amana bi a wan motuo na ada subir so kro ne mu no enkodam ye no akwakotom ama enayi wo mo atina no mo awo ansie to ye na danseni asem ne se ye wo ko hobie ko hu bie ne den ane Collins atwetwe nkomo ebra ma ne boni ba wa beidu ene no kasase Onim se after Christmas I was saying nipa ko na dwuma so nti emranti ana mema yin so ekọ so mu kodi pa ewo old site nti omoko ho no na sai incident ikosi na omabonsuo no bi agu around it no around nti information na yenya ni say de onu di kanto mu no ase opai nti opato mu no na ni ane ben no na no so se no said ohun se wato mu no na no so robo ne ho na no so dive into it so kwa akoyi no nti ono ko ye no na omoye 3 hoho ba ko nti omo America omasemi ni no mudi kanto mu na yokromani a mu fi subin kwanta nti site ne so uko subria na wo kwan ne so ha nti ono so ba ko na wo no so hu so mato mu mo ma no ono so to mu so kwa akoyi wo mo nti in fact na akoye bibie wo nti later
the other side omo ho no nso ehui nti bakotia mu frɛ eto tie mu frɛ omo di mirika ba no omo ba ya no na third one nso atomu a tese omo nyina gu na ba ko begina no se no we omo ma tomu no nye nipa bi omo betimi adwale yi ne odi ka tomu no not no say na omo nyina drone nti ono so tom na onya ba ko to pushi no de na ba top no na omo maka na jire no ewo nsuo nim nti won so obi ani abre nti omo to ye kwa try ya so de ba ko de pie wan timi na oje ne ho pie later ena bi mu so ba ya na omo be dive into it ena ba ko no good ena bo mo di yi hoho no nti oyi hoho no de na sabre no na se enkwa woni mu ena omo di mi ka de ne ko hospital. I was sure not just a rare was somewhere I say ya ba wa be do what the woman bo ebesom ye. Ye toa kasie bono so was SOMPA 106.5 FM across so na etodare hosam ne de back to back ya ye nhyada ne ye ne sanso issues ne de eba ne de esese ye bo ho amane ne ye konfifi mantamu ebiem aguna nyakrom eno wa aguna west mensi no emu na arehosam abeto dwa eni se efie wura bia wo ye oba wato nanom ewo ensie do wa bra wo no ankasa ne tenant a warranty edan ama no frɛ ne na be mama entokwatokwa bi siye nam so ama maame no atonanom ewo ensie do na enkyiremu ewo mu ene sɛn yesi efie wure ye frɛ no Madam Charlotte na efie na wo mutim no sɛbe agyanai bia enim enti wo ye mu kan wa na kyese aban de no ɛhɔ ɛna odi wani ebekyire mu na wo se tenant ba ko a wo tifi hɔnom wono ne ye mu kan no wo se da bi sɛde ade ne sifa ɛbobɔ ba ne de enya de a wobetimi akwakoduru aban ho de entie ne madawuro mamanimu a se wodidi afa kyeme Robert tuntum politin bie en wo fa bi na wogya ne nan wo mu ewo ne dan no na wawi a kone kototwene na pe bi na ko dispose no off we ena tenant no ekire mu a wo wie de wo beye no en wo kogya si efie wura aboboa no ene efie wura se oh na sebe waye bibi ete se ekura no a ene ye de etene na kototwene baabi pai na baabi a wodi aba besi de hadwene wo se we kura de ankwankwa ye asem bia no wo mankasa ka wo asem ene wo mu wie wo honom na tenant ne se wo honom an wo te se community important one wo mote no eda amanfo ano se ade a waye nie na kyese wo kyerɛ a efie wura Madam Charlotte wo maka asem ne wie ye no wo kokodi nkonkonsa wa bonte ene we ne wo behia no a sei ena sumasia ye we ne wo behia na sei na sumasia ye ena tenant ne frɛ wo no ankasa na bema ye se ye frɛ no pa akosi se wo mra fie ho ampampa wo ba no se ha meni efie wura sei ena wo nam wo didi me hu nkonkonsa kyerɛ amanfo pa akosi se ne buafu ena wo twen belt Madam Charlotte so enye wosibam no pa ya enya asem ketwa na waye ne sawi omo ha no won sa asem amena ne home ete o wonsom wom kukuru no aguna nya akrom wom kope ayasa bia bi se health center wo ho wom de ne ko ho wom kodu ho ena apomudi adwuma efo kyese da bi bia ma me na duru de kyese wo wu wo kwan so kura ansa na wom de ne ba enti asem efiri ho no banansini ba ko a na nitua asem no mu woni yama ne boni kwaku adama etwetwe nkomo Baba, atemi na ne se, mami otuwe, ata na yem ham, na said, always rubber, no go. Na ube kwa toilet in France again. The baby a home me na for toilet in so one. I said baby a what no, baby a what na what be. The kira ni da na na papa ni ba rubber. Papa toilet ni wo ho. Nti salad ya we today mo. When I came, say mami na for toilet wo ho na opie ba no auntie. Na ube kwa toilet in France again for diners when a baby na yet na no ohana da upa toilet no ena na bia won so ka wo yo anti ehamba ene sla ya ka tra mo se ya pa mo chon toilet no mo de mo ka mo ji tamanya mo fani ko na ma tu na ma mene de mo tre no no pa to na na ta mo fani ma bu se da bro salon ka nyo ma fa bu se ya aye dansini baako ya na nitua rehusem yesi a ye kase Madam Charlotte ejanai ebia ehun nsensem ntino wahwe ne nkwan ya ye kasai ya se suspect ne kra de wode ne ho akanwura ye de asem no akoma aguna nya krom police command for ya wo mo ye nhwehwemu se de be ya wo mbetime hu no kra wo mu ena maame no nso amu no nso aguna so eduro mortuary eho en wo mo de akwakopi a wo mo ekra na ebre se fatamu no abusuafo nso abefa akwakosie ewo ehonom kwaku adema ene de arehosemi eba ye na yemfiri honom na yenhye ensemfoforo abeto jase okọ Central Business District ewo enkran ha ntitru wo mo bibie shops edi wo mudwuma na wo mo si osesi ade enema ekoyie pa wo mo so wo ma ba eto ade se enema ekoyie sanse
COVID-19 levy a aban no de betu dwa se wo mayi de afiri ho no afei no manfo ahyase ehunu asunsunsanso pa wo eniema bo eso na wabra ya ma ne bofo eto wo mu gu mu ehwe se de enioma ekono shop owners ne kiremu se wo mo de ya sha afi ya se ya no wo mo hwehwe o se niema be koyie saa ye kwani mpo wo mo hwe se tax no so ye be yi dodo no idea fi ho na eniema bo no atimi aba fom GRA adwumakuo no so wo mo e de ato dwa se wo mbekọ so aye monitoring no se de be ya enhihye ya wo mo de ya be wo mehwe se business ne shop owners no wo mu edi so pepepe na boa ama mene boa ne se de no boa si fa ye den a wo mo de ebu o manfo kun mu no eso ebetimi ate yentie shop owners ne bi. I feel so happy because the last time I purchased, I know the amount of money I paid because of the levy. Now, I only paid for NHIL and then get found and the VAT. So I feel okay. You will see the significant reduction if you buy in bulk. But if you buy in smaller quantities, you don't really see the reduction. Meanwhile, the Ghana Revenue Authority says public education campaigns are ongoing to ensure consumers benefit fully from the reforms. We a shop owners ni bi ewo enkra hanom ena yete wo mo enken. Ene shop owners de ya wo mo ewe brofo a ayirumi furumi ya na ebi to aso no. Saa na Legon Suapon no so enra otese na Yewra Abdullah Jinapo GTech penise ebo bi a wo mo de atoto to wo mo a eba so no se wo mo anya mfiri ho a wo bebo Dr. Clement Apaka mane saa wo kan no wate dada na wono nso de bibia ba no wo chese saa bo na SRC ene grass agefo no e de toto to wo mo fees ni so no wo mo nyimfiri so na wo mo nkobo dada no a na wo mo je 2024-2025 academic year no ente saa ene waka nsem ne pii na eno no wo bo so na SOMPA 106.5 FM Accra yene ya affiliate nso eje etube edema wo eba ne se ya eye wasomo de te satakra abusua fa na ase no ema onga ma mensa no boafo ya promised of ayo ebu abomu enkwan ne yo enti babia bewura bia FD age atumi no eno na mekamfo mawo eba sa mankwan no yede na edewanum na te se na te de a na wonte apono no eno sa no uhia time heba Mr. Dr. Tafri Jedro no wonum atu ntumi ni di malaria duro honam ya waduro papa enen no afi time heba Mr. no eno ye mi booster enti wannom malaria de na wie no ena yese osade samfiri wanum 0244 417 669 awie wo mo adamenti ye na ye hutia wamra ye ba ensam no de aka akire nyina no wonua ye de bema wo to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi ubit me obwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papabi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA AGYEIWAA AND Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opeta meba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na ba bi omutimi ye screening ema
ma hu ni yie etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baabi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baabi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic e wo konoma boy hia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no hudru na ubusa sa wo pe endpoint homeopathic clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mo dem fua TV Emma Akatuapa Enokre Emma Akatuapa pa ampa abusua afe ma yanto ansam no so na sonomba no wo makonhyemu enhyemudi a wo mokoe no efiri bosome a yefiri mu ye de kodi bronya da na etwa 31st night no na wo mokoe ya de besi no da ni nyina ye se wo mbeye na wo mo a wondi ewo wo voter register no wo mbehu se ewo mu ampa na se bibi atochima ampa wo ma ye ni nyina awie ya sese de abre wayi puma kwa mo nyame de cha boso mi de to so de duasa ba kono wo mbekwa akoto aba na afi wo mayi de obekura wo mo franka na eno no presidential election committee pani a oda no se secretary William Yamoa wono na nya adaje ese nsem gu yasom ma sompa 106.5 FM Accra yaje na yeto ede ma yatie fafa abusua yankona yankonkɔwie ensɛm no nyinaa ɛwɔ amanɔne na ansa na yɛbɛkɔ amanɔne no abusua meka wo sɛ ebia na sabia fe na waso afidie no a Facebook no so no sompa 106.5 FM Accra sompa 106.5 FM Accra aja oba ne sa na wahyɛ na unua bi nso anya bi na woni mu sɛ America mampani wonya adagye pa de adupire eko Venezuela mamu eko che wo mo mampani ede de hye adupire mu na ni tiye no na waduru New York ni nyina ye se wo se wodi nubo no hudwa eno achi nema binum a wo ye nso na mu ama democrat no wo mu ntimi nchi ne ye ma nira kura wo mu gina so de ne kokoto mo che se woni fo won na yiri nyina na ekoba ne sa no de wo hwe akire mampani abede akire Maria Corina Macado and one also better say the AKOSUA no we are singing na ye fa hode ntiatia so eno achi mudie ye se nipa mudie eno na wo mo de toto ase na no so won fan se ba bia nti we ya wo kan no e ba ne sa Nobel Peace Prize no eno na wo mo ko ede atia na wonya adaje ne so mpansa ntrofo edi nkomosi January 3rd will go down in history as the day justice defeated a tyranny. It's a milestone, and it's not only huge for the Venezuelan people and our future. I think it's a huge step for humanity, for freedom and human dignity. I spoke with President Trump on October 10th, the same day the prize was announced. Not since then, but I do want to say today, on behalf of the Venezuelan people, how grateful we are for his courageous vision and planning to go back to Venezuela as soon as possible. As I've always said, Sean, every day I make a decision where I am more useful for our cause. That's why I stayed in hiding for over 16 months, and that's why I decided to go out, because I believed that at this moment I'm more useful to our cause, being able to speak out from where I am right now. But I'm planning to go as soon as possible back home. Maria Corina Macado no one say Venezuela ho wo hwe akire bra mampani akodi nsenseme ewo New York mamu ebia fe no waso afidie no a ewie nsem a yede to a wo free sompa 106.5 FM enkran no de na ewo mu a wote ye no binie ana santimero abo nan abankrama ntemo no IGP ababehia eno ya abakosam sonko Prempag adwumaku na kasa ede atia nsɛmtwerɛni Samuel Lado ya odumgye adwumaku fo ni bi esu sɛ wɔmo ede wɔmo nsakɔ keka no ɛwɔ Kasoa New Market sada na Kasoa ho abudumburam SDA ni Masa Enoch Abraham ya waya Masagade wɔmo ko beach wato nsum
Sanso no yakɔ Western North Region subir so ama hon so yakɔ fa mu amanebo enkoda mienu a won makoto galamse amenemu afim. Enfifi mantamu so efiewura ene ne tenant ne nana akasakasa asi wo montamu ama efiewura ne yakasai wato nanom ewo ensiedo. Engoma hwe ye so ofo abedi akire Dr. Clement Park at the Abasa University of Ghana. The grass agafo no ne SRC for the ato wo mu fees no wo mu nyimfiri so. Na ebika wenum ho ne yeboabo ne nyina no a yada baba so mo bra nyimako bi adaroma wono mo eso yasenesi. Ene 2074 eno meal booster ya DHC wo mu eye pa ma nipadua bia na mom unim finhia du mienu ana wafa afro ma akoda no fo a enye mmawo sada na endpoint homeopathy clinic Dr. Dubuaten wonder kwaten se wo yare kwan ye tenten a fabra endpoint no wo mu ntwanitia emfa mmawo na mom se bana malaria dia time herbal mixture ene echichi no eno ena betum na fe etimi agyewo onga de ema nkwan ye de saa na bomu nso ema ne ye ntie se ema amensa no boafo wonom ne kan ye ho a awie triple man ajapia APAM DADAA mene mi woman AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten ena ADWOA ASARE yadamu nyina se amamumu eniti. To me, Chenya Oba, any Betchemu, and not dear bed action. Now so, who bit me up one of my name, Pomodin, free no more France. Yam Vita, the milk pap peppy.